Pɛ no biara, na mmom ɛyɛ wii a yɛrekɔ akɔdua, na wii wei no koraa a yɛrekɔ akɔdua no, wode toto nea ɛwɔ abɔnten no ho a, nsonsonoeɛ pii no ara wɔ ho. Enti sɛ yɛkye wo sɛ wogyina baabi renom wii a, hwɛ na woamfa anhyɛ wo tirim sɛ ae, yɛakɔ akɔgye atum sɛ seesei deɛ wotumi nom wii, enti wogyina baabi a wopɛ biara na woakɔ akɔnom wii no. Speaker of Parliament nkyerɛmu a ɛnnɛ ɔde maeɛ wɔ mmarahyɛbadwafie mu nie. Honourable members, I'm compelled to be copious in this matter because of the troubling nature of current trends. There are a lot of people now in the streets telling their colleagues that we have legalized the use of marijuana, of weed, of narcotics. We haven't done such a thing. And I want to once again urge the law enforcement agencies to continue to enforce the law. We haven't done such a thing. The House remains steadfast in its commitment to enforcing the law against the unlawful use of the cannabis. We will continue to act in a manner that upholds the Constitution, serves the public interest, and advances our nation's development. I want to implore all members of parliament and indeed all Ghanaians to share and communicate this understanding so as to dispel misinterpretations and misinformation and foster a more informed dialogue on the matter. I reiterate the cultivation, the manufacture, the processing, the production, the sale, the distribution, or the use of narcotic plants, including weed, marijuana, or synthetic or semi-synthetic drug, without lawful authority remains an offense. Abusuafoɔ, wei yɛ mmarahyɛbadwafie mu kyeamehene, Right Honourable Alban Kingsford Sumana Bagbin deɛ ɛte ne nka. Ne nyinaa ɛyɛ nkyerɛmu a na ɔde ma sɛ wo a yɛbɛkye wɔ sɛ wii no titiriw ne nea wɔagye ato mu no na wodua foforɔ anaasɛ wonom foforɔ, foforɔ bi kuta wode hyɛ nsa, wode yɛ biscuit, wode yɛ soobolo nom ne adeade a yɛkye wɔ ɛneɛ mmara ne ɛde wo mu twem, mmara ne wobɛdi paa. Wei yɛ mmarahyɛbadwafie mu ɛnnɛ adwuma a wɔkɔkɔ yɛeɛ ɛna na Speaker of Parliament rekyerɛkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ mmarahyɛbadwafo no akɔ akɔgye atom sɛ seesei deɛ wotumi nom wii wɔ aberɛ a yɛnkye wɔ. Wonom wii no yɛbɛkye wo mprɛ du de wo akɔ akɔgyina mmara ano. Yɛda so agyina mu wɔ Ghana mmarahyɛbadwa mu na Wɔdomankoma agyapadeɛ yi a wɔde ama yɛn soafo Awura Jinapor na na ne nsɛmtwerɛfoɔ rekasa berɛ a na asɛmbisa bi rekɔ so firi mmarahyɛbadwa no de ma adehyeɛ yi a ɛwɔ Lower Manya Krobo abatoɔ mpasua no so. Honourable Ebenezer Oklete Terlabi rebusa sɛ baabi a yɛresi National Cathedral no yɛnim sɛ atemmuafoɔ no bi tete mpɔtam hɔ ne adeɛ na na yɛredwiri hɔ no Ɛkan wɔn adan ama baabi a na wɔte koraa no, wɔtutu de firi hɔ. Ɛho asɛm akɔsi sɛ wɔpɛ sɛ wɔhu sa sɛ wɔda so da hotel anaasɛ wɔda he. Sompa FM. The land on which the National Cathedral is being constructed, measuring approximately 16.26 acres, forms part of a large tract of land acquired by the state in 1910 by a certificate of title dated 29 September 1910. Mr. Speaker, apart from the public institutions that occupy the area, Four private institutions had interest in the land, in addition to the Embassy of the Republic of Mali. All these institutions have been provided with alternative public lands. The Embassy of the Republic of Mali and West and, and Waterstone Reality Limited have been relocated to airports. The Africa Center for Energy Policy, ACEP, has been relocated to Roman Ridge. Numo Logistics Limited has been relocated to Cantonment and Comsys Limited has been relocated to East, East Ridge. Thus, Mr. Speaker, all persons, both public and private, who were affected by the construction have been adequately compensated by way of alternative properties. Thank you, Mr. Speaker. Ɔdomankoma agyapaeɛ agyapadeɛ a wɔde ama yɛn soafoɔ Yɛwura Samuel Abu Jinapor. Abusuafoɔ egu so de mo gyina mmarahyɛbadwa fie mu hɔ nom a na mobɛka ahyɛ no nso a n'ano ada so mmarahyɛbadwafoɔ kɔ asetena a Ghana yɛ amammerɛ constitution ne amammerɛ no nti ama na ɔmo akɔ akɔyɛ nsakyerɛɛ wɔ ho. Kane sɛ obi yɛ bɔne na bɔne no a wayɛ no ano ɔhye a yɛse yɛnkɔ nkɔbua ne kumfoɔ na yɛkwasi broni ka no sɛ death penalty no na yɛde bi ama wɔyɛ a na kyerɛ sɛ mampanin de ne nsa ɛba abɛhyɛ aseɛ na wɔyɛ a no yɛakɔ akɔku no ama no kyerɛ sɛ ayɛ sotwe anaasɛ wɔde atua ne bɔne a ɔyɛeɛ so ka. Na n'ano ada na mmarahyɛbadwafoɔ akɔ akɔtena ase a a saa mmara no wɔakɔ akɔtwam ti ntontan. Seesei sɛ woyɛ bɔne na sɛ ano ɔdene, ano ɔhye, na yɛrepɛ asotwe a ano ɔden de ama wo a, deɛ yɛbɛka ara ne sɛ kɔ na kɔda mu wo nkwa nna nyinaa. Na ɛno na kane twerɛtwerɛfoɔ panin abɛdi akyire de ma NPP amanyɔkuo no yɛ ne sɛ saa mmara no a Ghana mmarahyɛbadwafoɔ akɔ akɔyi na wɔatwam ti ntontan no mmoa de asɛm bɛba daakye a wɔanhwɛ yie a Ghana man adehyeɛ yɛbɛbɔ yɛn nsa ano paa. Wɔse saa berɛ yi koraa no a yɛte yɛn kuro yi mu yi, gyidie a amanfoɔ wɔ wɔ Ghana yi agyɛɛgyefoɔ ne yɛn atemmuo dwumadie no mu no, ɛhinhim. Enti obiara sɔre a, ebi koraa tumi de mmara hyɛ wɔnom nsam sɛ obi yɛ bɔne ne yɛkye no na yɛde no kɔ police station ne yɛde no kɔ kɔɔto a, wetere wetere sam ne yɛakɔ akɔgyaa no. Enti amanfoɔ koraa no ahyɛ aseɛ a obi yɛ bɔne a wobɛhu wɔn sɛ yɛbirim no na yɛku no ato baabi, yɛbirim no na yɛahye n'ase, yɛbirim no na kyerɛ sɛ wɔn ayakayakadeɛ na yɛde saa nkorɔfoɔ no refa soɔ. Enti saa mmara wei no a mmarahyɛbadwafoɔ akɔ akɔtwa muo no, na kyerɛ sɛ obi yɛ obi bɔne na sɛ ɔyɛ a na ɛkɔ no square na ɛhye no paa na ɔnim sɛ yɛde no kɔ court na aboro so a ɔbɛdam ne nkwa nna nyinaa. Nea ɔde bɛyɛ no biara ɔde bɛyɛ no. Ɛba saa a na sɛ mmara so die no na ɛkɔ akɔhinhim wɔ mma yi mu. Na na ɔbere po a yɛde saa nsɛm yi to dwa wɔ aberɛ a agya mmara yi mmarahyɛbadwafoɔ kɔsesaa noɔ no na so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ ne animdefoɔ redi nkɔmmɔ bisa wɔn adwene ne wɔn nsusuiɛ wɔ ho. Ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔbɛka no sɛ ɛntwa yie sɛ Ghana mmarahyɛbadwafoɔ no kɔtuu saa anamɔn no. Sɛ nipa yɛ bɔne no bɛtwe n'aso a, we consider a lot of things. Yɛwɔ court no, wokɔ a, bɛbisa sɛ wei wayɛ bɔne da? Bɛrɛ ɔyɛ known, apolisifo borɔfo bɛka sɛ ɔyɛ known a, na kyerɛ sɛ wayɛ bɔne da. Enti sɛ ɔkɔwia akokɔ koraa no bɛtwe n'aso. Yɛtumi de no kɔ mfeɛ mmiɛnsa anaa nnan. Ebi wɔ hɔ a, bɛbisa sɛ ɔyɛ known? Bɛrɛ daabi. Na apolisifo aka borɔfo yi, ne first brush of the law. Sɛ bɛka sɛ ne first brush of the law a, sɛ ne first brush of the law a, na kyerɛ sɛ ɔnyɛ obi a ɔyɛ basabasa. Anaa ɔdi bɔne, na mmom first time a wadi bɔne nti ɛno nso yɛtwe n'aso a, na afei nso so no yɛago mu. Bi nso wɔ hɔ a bɛtwe n'aso a, bɛhwɛ ne age, bi a na ɔyɛ panyin paa na bɛrɛ wakɔ wia bɔɔdeɛ anaa akokɔ, ɛno nso bɛhwɛ kwan a bɛfa so. Na ebi nso wɔ hɔ a, memfa no sɛ ɔyɛ ɔbaa, ɔne ne kunu atena a ɔnnya ba, na bɛte bɛrɛ wakɔ wia akora, na ɔretwe n'aso a, you look through circumstances no sɛdeɛ Ghana no baabi a ɔte bɛyɛ rough bɛyɛ hunu no nti na ɛma ebi a ɔkɔ wia akora no wɔretwe n'aso na so you take that but you know yɛmfa no sɛ obi de ɔrekɔ afuom ɛwɔ Adankwa no na ɔwɔ afuom hɔ ne biri bɛtetɛ bɛnenam bankye no ase ara na bɛde abaa abɔ ne ti kɔ pee kana no na ɔda hɔ ne bɛsan atwe sekan ne bɛayi n'ani bɛatwa ne kɛtrɛm bɛayi n'asaa bɛatwa n'aso bere papa no kɔ afuom ɔmae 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 Na adeɛ kye a yɛkɔ a nnipa no bɛku no, bɛtwitwa no nam. Ebia bɛku no a bɛtwitwa no nam na bɛrekɔ no, memfa no sɛ amena bi wɔ hɔ o, baako akɔtɔ mu, bɛntumi ankɔ. Nti mokɔ a mokɔ mu firi no, moteam, bi ateam, ee mo wokɔyɛ ɔno, adɛn a ɔyɛ kɔkum papa bi yɛrekɔ no na mabɛtɔ amena. Then you are saying sɛ bɛmfa no nkɔ court ne bɛnkɔdua na bɛdua no so a, bɛmfa no nkɔtom. Afebɔɔ. Woatumi ahyɛ awisɛm? Ɛnyɛ saa deɛ, mmarimaa no ne mmeaeɛ ne nkwadaa ne mpanin nyinaa sɛ mɛtumi akɔku nipa ayi n'ani atwa ne kɛtrɛma na sɛ after all, in the worst case scenario, yɛde me bɛto mu afebɔɔ deɛ a, ɛnneɛ mempɛ bi saa. Menkɔku bi na memfa nkɔma no na menyɛ sika. What is the worst case scenario? Now, ɛsɛ sɛ obi kum obi a, na yɛto yɛ, yɛkum bi. Hwɛ, obi kyerɛ sɛ ne mpena wa, sika wahwɛ no, ne dɔ bɛgya, wahwete wɔ pɛ mu, waku abae. Oh, obiara na ɔdwane o, Afrika, yɛakɔkye no. Oh, dabi, mommɔ no, momfa no ma apolisi. Na apolisifoɔ mfa no nkɔ court ne bɛ nim ya ne bɛ nfa no nkɔ to ei na sɛbi yɛ agyi sɛbi yɛ agyi wopɛ nkwasea yɛ dɛn akyi ɛneɛ saa deɛ a ɔku nipa no a yɛ kyee no no yɛ so yɛ bɛ dwene mu wɔ ho atarɔ yɛ de ne kɔ a bɛ bia no fɔ koraa bɛ no kɔ life sentence na me so yɛ aku me nua wɔ aku me wɔfa se wɔ aku mba yɛ ne tua awia ketekete ɔlɔ nfa bag no ma no ɔlɔ nfa ma no pɛyi wɔ abɔ ne tuo ɔkɔ yɛ tia mu ee mo nkye no mo nkye no ɔbaa kye na yɛ de ne kɔ ne bɛ kɔ bia no kumfo no ɔkɔ dɛm life sentence deɛ a yɛ mpɛ mpɔntima bi mo no nku no na me soso no at least Me nso mebɔ adwom kakra sɛ ɔkum me nua no, yɛso yɛakum bi ama aka ate ka. So what ne bɛɛhyɛ no na sɛ ɔkɔfa saa wei mmra. Because you see they should have left it like that. Wode gyae no saa because you see in 1985, 86, 87 yɛ maa this Republican constitution na there was sanity in this country. Rawlings time no sɛ ɔbɛkae a eh, Nana Twene, Abesim, eh, KG, Sahwi, Rawlings saa mmerɛ bɛrɛ bɛabɔ binom tuo. Baabi a binom akɔku bi, baabi a bɛkum fɔ no, there was sanity. Ghana ha na wotim tu kwan anɔpa, awia, anwummerɛ, anadwo. But yɛbaa Nyankekyerɛ no, Rawlings antumi ansan, Kufuor antumi ansan. Sɛ Mills na ɔsuro, sɛ Mahama na ɔsuro, sɛ Akufo Addo suro na ɔsuro a, ɛnkyerɛ sɛ President sɛ bɛba no, obiara nso suro. Me Obiri Boahen a me wei ɛnyɛ adeɛ a ɛdene ma me ka kyerɛ ba. Sɛ waku bi anaa ebi akum fɔ a wa exhaust appeals no deɛ, bosome biara sɛ me san ma yɛku nipa no bi a, mɛsan ama yɛaku bi. Abusuafoɔ, wei yɛ kane twerɛtwerɛfoɔ panin abɛdi akyire de ma Ɔsono Kokuroko NPP amanyɔkuo no, yɛwura Nana Obiri Boahen, lawyer, ɛna yɛte ne nka no. Ne nyinaa ɛyɛ deɛ Kwasi Buroni ka no sɛ death penalty a mmarahyɛbadwafoɔ no akɔ akɔtwa mu sɛ firi no ɛkɔ no, obi nyɛ bɔne ɛmeɛ nkɔka sɛ ne bɔne n'ano ɔdene a ɛma ne boro so. Nti no sɛ yɛpɛ asotwe a no ɔden ɛde ama no a, yɛsi yɛkɔ akɔbua no kumfo. Sesei yɛtwam ɛde afiri Ghana mmaram, na mmom ne yɛbɛn ne sɛ wɔyɛ ano ɔyɛ bɔne na bɔne n'ano ɔdene aboro so na yɛpɛ asotwe a no ɔden de ama no a, yɛhia no sɛ yɛsɛ o ɔnkɔ na ɔnkɔ nkɔdam ne kwan no nyana sen sɛ yɛbɛka sɛ yɛbua no kumfo wɔ ɔman yi mu. IPP adi kan bɔ Ghanafoɔ nkyerɛ sɛ aban de wɔn ka yɛ kyerɛ sɛ ɛnyɛ sika ketewa koraa, $2 billion a wɔn hwɛ anim sɛ nka aban no bɛtumi de ama wɔn, nanso so wɔn atwe aban no a, aban no nya mfa saa sika no ma wɔn. Mobɛka no mo ahyɛ no nso a, na nsɛm hɔ nom wɔn di ka bɛbɔ Ghanafoɔ nkyerɛ sɛ ahoɔdenneɛ yɛ a ɛnam wɔn so a Ghana nya no, wɔn bɛte saa ahoɔdenneɛ no de afiri nam ɛka yɛ a ɛda hɔ no. Nti na ɛnɛ yɛhwɛ anim sɛ nkɔmmɔdie bi bɛtumi akɔ so na yɛhwɛ kwan pa a wɔn bɛtumi ahwɛ so na wɔatumi atua saa sika no. Ɛka ho bi ma nsɛmtwerɛfoɔ na yɛn nso yɛdi nkɔmmɔ baako, mmienu, mmiɛnsa bi ɛfa akyire ma ɛne Samson Adɛ, senior fellow wɔ Chamber of Petroleum Consumers. Yɛne ne di nkɔmmɔ na yɛbusa ne sɛ meeting a mpanimfoɔ so wɔn bɛhyia no, wohwɛ a biribi papa bi bɛtumi afiri mu aba anaa? Deɛ ɔyi so prepaid, ɔkɔtɔ a ne ɔde ne card no kɔ a otua ka. Deɛ ɔyi so postpaid, ɔno nso so ɔkɔ a ɛyɛ sɛ ɔno nso so bosome so a yɛde ba ɛma otua ka. Na saa sika no a ɛyɛ ECG foɔ gyegye ne nyinaa no, sɛ ɛyɛ sɛ nka wɔntumi kɔtua ka no, sika no a ECG foɔ nso ɛgye no ɛnso a wɔtumi de akɔ akɔtua. Na deɛ nti a ɛnso no yɛ sɛ nneɛma mmienu yɛfrɛ baako, ɛyɛ operational ɛyɛ losses, ɛna ɛyɛ commercial loss. Ɛyɛ operational losses no yɛ sɛ illegal connections ɛne ɛyɛ ministries ne ɛyɛ department no sɛ ɛyɛ companies akɛseɛ no, wobɛkɔ no na ɔmo meter no a ɛyɛ sɛ nka yɛmɔ mo meter a ɛbɛtumi awidi accurately na ɛtumi ama ɛyɛ nkanea ɔmo yi so no, ɔmo ɛtumi atua no, ɛba a ɛno ɛmo nya ɛnkɔ saa. Ɛna illegal connections ne ma ECG foɔ bɔ ka, nti sika dodoɔ sɛ ɔmo nya no, ɔmo nya. Ɛno yɛ operational losses. Ɛna commercial losses no nso yɛ sɛ yɛyi so nkanea no so yɛntua. Example yɛ obi a ɔde kɔ ministries, department ne agencies, aban adwumayɛfoɔ no, wɔn bɛyi so kanea no so, ɛba a ECG foɔ ntumi nya kokoduro ntumi ɛkɔ kote. Nti saa sika no akekakeka mu no bebree na abere a amanfoɔ yi so nkanea no na wɔn ntumi nya saa sika no nyina no, ɛma nkanea no a ɛyɛ IPPS foɔ bɛtɔn mo ECG foɔ sɛ yɛaka mo ho na mo nso ɛnkɔgye sika famra no. Sika no bɛba no, sɛ ɛyɛ 100% na yɛde ma wɔn a, emu esi bɛyɛ ɛyɛ 50% ɛna ECG foɔ etumi etua, because ɛyɛ operational losses ɛne commercial losses no account for bɛyɛ 50% of sika no a etumi nso ɛma ECG foɔ ɛfɛ ntua. Wei no ɛyɛ sɛ Ghana foɔ etumi bɔ mpa yie paa, because there is an element of trust ɛwɔ ha sei. Yɛde nkan no wakasa IPPS foɔ no kasa ɛka na aban de ɔmo no ɔntua mu 30% ɛfa mu ɔmo, ɛna aban ne ɔmo yɛ nhyehyɛ kasa sɛ okay, mo de ma mo ndum na at that time ne yɛbɛtua. Ebesi nea no saa 30% no ɛmba. Nti sɛ mɛde nkan no akɔtena ase na anasɛ mede wo ka na wobɛgye wo sika na me so mesrɛ wo deɛ ma me ɛyɛ na ɔtwe ɛbɛ yi na ɛyɛ mekɔtɔn m'asase bi, sika no ba mede bɛma wo, na afei ɛbɛdu hɔ no na ebi koraa mama na ɔtwe akɔsa soɔ so na sɛ woamfa sika no amba na sɛ meba biom ɛbɛgye a, ɛbɛyɛ de sɛ wobɛka biribi ama mati sɛ wonkuta sika no a, ɛno ɛna akɔyɛ adeɛ a ɛyɛ den wɔ hɔ sɛ ɛnnɛ meeting a ɔmokɔyɛ no, sɛ aban ntumi anhye ɔmo yie anaasɛ sika no yɛntumi antua mu bɛ half koraa ma ɔmo a, ɛbɛyɛ den sɛ ɔmo bɛte aseɛ na ɔmo de nkanea no ama yɛn. Nti saa deɛ a ɛdum sɔ no ɔmo kan no saa na ɔmo bɛyɛ, because ɔmo na nkanea no ɔmo produce na ɔmo de ama ECG foɔ na ɔmo de ama yɛn. Nti deɛ ɔproduce so ɔproduce anaasɛ ɔproduce no ama wa na sɛ kakra bi a yɛbɛnya from Akosombo, ɛno ne yɛbɛkyɛ yɛafa no a ɛyɛ thermal plant no a IPPS fɔ no so ɛma yɛ yɛn kanea, ɛno nso ɛbɛfiri mu ama yɛn ho atumi akyerɛ. Samson Ade, ɔyɛ senior fellow ɛwɔ Chamber of Petroleum Consumers, ne nsɛm ɔde ma yɛ no. Yɛde mo kɔ National Health Insurance Authority so atena yɛn na Dr Bernard Okoe yɛ panin kwankyerɛfoɔ a wɔda National Health Insurance Authority ano. Wɔde kɔkɔbɔ kɛseɛ akɔ ɛde ama wɔn a wɔn yɛ ne Kwasi Broni ka ne sɛ private health insurance no, sɛ wɔn boɔ no ɛyɛ a wɔn nhwɛ ne yie na nkɔyɛ sɛ bi a asɔ wɔn deɛ no sikafoɔ ɛne wɔn mu atwedeɛ mpɔnyankorompo ato wɔn nsɛm nko ɛna wɔn bɛtumi aba abɛyɛ, na mmom obi a sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ private health insurance a, wobɛtumi aba no waba abɛyɛ bi. Ɔde saa nsɛm yi ɛto dwa wɔ aberɛ a na wɔn ɛhyehyɛ wɔn dwumadie bi a wɔn edi nnawɔtwe mu nyinaa, ɛna wɔn to nsa frɛ Dr Bernard Okoe a ɔyɛ panin kwankyerɛfoɔ ɛda National Health Insurance Authority ano ɛma ɔbɛka nsɛm wei de to wɔn anim. Again, it is crucial to ensure that private health insurance is affordable to prevent the exclusion of individuals in lower income brackets, as this could undermine the goal of universal health coverage. Finally, effective regulation is essential. to ensure that private health insurance operates in the best interest of consumers. Regulations going forward would include standards for coverage, pricing transparency, and measures to prevent discrimination based on pre-existing conditions. Additionally, strong consumer protection measures are necessary to address issues such as claims or excessive premiums, denied claims or excessive premiums. Abusuafo, wei yɛ Dr Bernard Okoe Boye, panin kwankyerɛfoɔ a wɔda National Health Insurance Authority ano ne yɛte ne nka no. Ne nyinaa ɛyɛ National Health Insurance Week a wɔn mo edie, ɛna wɔn ɛto nsa frɛ no so wɔn kasa nkyɛn wɔn mu a wɔn ɛyɛ private health insurance no. Na ɔpanin kwankyerɛfoɔ a saa National Health Insurance Week a wɔn edie yi ho planning committee ne adeade wɔda no sɛ chairman, ɛyɛ ɔpanin Elton Afari. Wɔn nso so ɛde nsɛm sei atu dwa ɛbɔ saa private companies no a wɔn nso so wɔyɛ health insurance ne bi aba so, ɛsrɛ wu nom sɛ boɔ no so wɔn nwia so kakra a ɛbɛboa ama yɛn nso so a yɛn ni bi no yɛtumi aba abɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no bi. Yɛn currently no, yɛtumi I ensure 1% of the Ghanaian lives and 2% of NHIS for NHIS for clientele base, and a 0.03% to the Ghanaian GDP no, the GDP of Ghana no, the private health insurance no are contributed to the GDP. Ɛnyɛ saa sɛ ɛsɛ sɛ meka ɛ mfitiaseɛ no, yɛba sɛ yɛbɛ complement what the NHIS is. Law ne kyerɛ sɛ obiara wɔ NHIS so, but enim sɛ edwuma no so na NHIS kwan ntumi nyɛ, nti no wotumi tɔ private health insurance for comprehensive sɛ wopɛ sɛ obiara wɔ NHIS so, but enim sɛ edwuma no so na NHIS kwan ntumi nyɛ, nti no wotumi tɔ private health insurance for comprehensive sɛ wopɛ sɛ woyɛ nneɛma akɛse a. But mpɛn pii nkurɔfoɔ feel sɛ yɛn yɛboɔ ɛyɛ den. Sɛ mekyerɛ wɔ no, companies 15 na yɛ yɛba ɛbɛyɛ Private Health Insurance Association of Ghana. Sɛ wohia insurance, ɛbɛyɛ Private Health Insurance Association of Ghana, sɛ wohia insurance biara, wobɛnya. Abusuafo, wei ɛyɛ ɔpanin Elton Afari a ɛyɛ Health Insurance Week dwumadi a wɔn ahyehyɛ a wɔn ɛreyɔ no ɛho planning committee ne adeade, wɔn ɛna ɛyɛ chairman ɛda no, ɛna na ɔrekyerɛkyerɛ mu wɔn private companies no a wɔn ɛyɛ health insurance ne bie, nipa dodoɔ a wɔn atumi register wɔn, ɛne mmoa a ɛde ɛma ɔma yi, ɛna na abusua no ɔbɔ bɔ so kakra ɛde kyerɛ yɛn no. Yɛnkɔ Asawase na yɛni nkɔmmɔ kakra. Mmabunu yɛ ɛwɔ Asawase kyerɛ sɛ adeɛ bi kyerɛ wɔn adwen, wɔn dwene ho a wɔn nte aseɛ sɛ sɛdeɛ apolisifoɔ esi yi wɔn baako, mmienu, mmiɛnsa no ɛha dwen, nti wɔn afrɛ nsɛmtwerɛfoɔ sɛ nsɛmtwerɛfoɔ mɛtie asɛm yi na yɛnka na wiase nyinaa nte. Harris Omar ɛna yɛ president ɛde ma yɛ nuanom mmabunufoɔ yi a wɔn wɔ Asawase. Salamu alaikum, Omar. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pani, mekyia so. Na apɔmu te sɛn, Omar? Alhamdulillah, yɛho yɛ, na mo sɛ? Yɛ adom. Mokyerɛ sɛ adeɛ bi ha mo na ɛyɛ mo ya, ɛtete mo pɛ sɛ Ghanafoɔ ne wiase nyinaa etie na aban ɛka bi de ma mo. Wɔdaworoma, ɛyɛ de adeɛ a? Yo, pani, meda ase ne akwanya wei. Na ɛme sɛ Asawase nsɛnsɛm no ɛha adwene. Ɛno nti na this time round yɛsɛ daabi, ɛwɔ sɛ yɛtumi ma yɛ register yɛ displeasure. Sɛ wokae a, ankyɛ biara na yɛnyaa no ɛbɛsii. Sɛ wobɛkae a, mmeranteɛ bi ɛwɔ Manso Nkwanta a police wɔbɔ wɔn tuo, mmeranteɛ baako baako seven na wɔyɛ Asawase de hyeɛ a ɛnɛ yɛka sɛ wɔn yere adane widows, ɛma wɔn mma adane orphans. Yɛyɛ nhwehwɛmu, police fɔ bɛka sɛ wɔn yɛ akorɔmfoɔ. Nhwehwɛmu no, yɛwie nhwehwɛmu no na wɔn nyɛ akorɔmfoɔ, ɛna yɛku wɔn kwa. Aban no ka sɛ ɔbɛyɛ nhwehwɛmu, yɛasɛte committee, ɔmo ayɛ nhwehwɛmu afam. At the end of the day, aban no bɛtua compensation ɛna ma ebusua. Ɛna asɛm no, police fo a wɔn di saa nyamra asɛm no, yɛn ho deɛ kɔsi yɛ. Yɛka kyerɛ sɛ yɛ interdict police, but ɛkɔpem nnɛ yɛn ho deɛ akɔsi. Na yɛsa tete hɔ saa. Last year ebi si ɛwɔ mpɔtam a yɛkum saa aberanteɛ Salawudeen wi. Wɔn kun nipa baako saa wɔ hɔ, innocent person. Na deɛ ebesi ɛnura akyi so na asɛ repeat na ɛkame akɔyɛ sɛ apolisifoɔ no sɛ wɔn ba bɛdi wɔn dwuma ɛwɔ Zongo mpɔtam hɔ a, ɛyɛ a na wɔn de some Rambo style ne terrorist mentality bi ɛna ɛde ba hɔ, asɛ deɛ yɛyɛ criminals nti wɔn ba sɛ wɔn boa wɔn. But me gyi di sɛ na nka policefoɔ adwuma no mu, na nka wɔn adwuma no yɛ professional work. Sɛbi, nobody is guilty until proven guilty by court of competent jurisdiction. Nti sɛ wowɔ suspect koraa anaa obi wo suspect sɛ obi deɛ obi adi bɔne a, Wobɛ arrest nipa no na yɛde no akɔ na yɛde no akɔgyina court. Sɛ court prove sɛ wadi bɔne a, that is where you punish the person, but nobody has the right, including the police, to assault any human being. Ɛna ɔyɛ Ghana yɛ constitution no nso ɛma yɛn ho kwan sɛ everybody have a right to life. Yɛanka sɛ with the exception of the police. Nti no ɛkame akɔyɛ sɛ wonim sɛ within the course of this year, last year no, Ejura saa na wɔn kɔbɔɔ Zongofoɔ mmabunu tu tuo ku wɔn. Techiman esiiɛ. Nti ɛkame akɔyɛ sɛ apolicefoɔ binom de wɔn ani asi Zongo youth no so, because me believe sɛ saa compensation a due to the recklessness of some police men within the police service na wɔn ku nipa na aban na abɛtua compensation no, I just want to tell the government sɛ saa amount na yɛtua ma saa afɔ no, ɛnɛ over 1,806 people from January to date ɛna road accident, wɔn fa saa sika no nfa build wɔn construct roads. Nti yɛ deɛ ɛka ne sɛ we don't we are tired of the kill and pay system na ɛkɔ so no. They should allow the Zongo youth to grow. Yabrɛ, because yɛka sɛ yɛbɛdi ho dwuma a, na asɛm no yɛayɛ o, yɛasɛte committee, yɛbɛyɛ biribi afa ho na asɛm no akɔda ɔmo a ɔmo di saa adwuma no yɛ hu. But this time round, yɛka kyerɛ aban ne sɛ we are interested, ɛna saa asɛm wɔ yɛ asi, yɛbɛ make sure sɛ it will be the last of its kind a ɛbɛtu Zongo mmabunu biara. Nti ɛno nti na yɛsa yɛyɛ saa nsɛntwerɛ na adwuma ɛsɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kɔba sɛ yɛbɛkyerɛ bi ma a accident. Ɛkɔba oma sɛ kɔba sɛ bi a deɛ ɛkɔ soɔ no a mo ani nye ho no no ara na egu so yɛ a ɛkɔ so a, the way forward no bɛyɛ sɛn? Openi, yɛdeɛ yɛ believe in the law. We have to test all law, legal means necessary. Yɛnka sɛ yɛde mmara bɛhyɛ yɛn nsam, but yɛ so going forward no, ɛno nti na yɛdi kan ɛrebɔ aban no kɔkɔ sɛ together with the IGP ɔmo nya, because I believe sɛ ɛnyɛ police fo nyinaa na di saa ɛyɛ ɔmo yɛ saa nneɛma ebi mu wɔ mu. They should fish them out, but I'm sure sɛ by the time a yɛbɛ dig deep into this issue a yɛbɛ get it to the end of it no, ebi nsi biom. Ti a nana ano yɛ adeɛ si yɛ no akosi sɛn ho asɛm akosi sɛn? Yo, as at now, meka sɛ mɛfa bɔ fidie kɛse wei ɛde abɔ yɛn honourable member of parliament a yɛfrɛ no Honourable Muntaka Mubarak. Ogyina on the floor of parliament ɛ appeal to the right honourable speaker sɛ yɛn summon interior minister na ɔmmra na ɔmmɛkyerɛ deɛ nti a saa incident no ɛsisi wɔ aso ase. Nti no yɛnim sɛ yɛ member of parliament no so ɛyɛ n'afɛm deɛ, but yɛ so as a youth a yɛyɛ stakeholders a yɛyɛ more vulnerable no, yɛ so yɛyɛ deɛ afɛm deɛ ɛde atae n'akyi sɛdeɛ abɛyɛ a yɛbɛyɛ lasting solution to the police killings a ɛkɔ so wɔ Zongo mpɔtam. Ɔma nnipa bebree ɛwɔ adwempɔ ɛde ma yɛn nuanom nkramofoɔ no bi, ɛnyɛ wɔn mu nyinaa. Nipa deɛ, sɛdeɛ wɔka yɛn nyinaa yɛ nyɛ pɛ. Mo de ato mo ho so sɛ mo nuanom bi nso so mo ne bi mo bɛkasa ɛfa nneyɛɛ baako, mmienu, mmiɛnsa bi ho anaa? Ɔpanin, wo sɛ ɛno a saa initiative yi a yɛyɛ, because asɛm wɔ esi no, Zongo youth, a section of the Zongo youth ɛfa mmara no ɛhyɛ ɔmo nsam, ɔmo kɔ yɛ ne nsɛm fata ɛwɔ police station. But me as a leader of the Zongo youth, as concerned youth of Asawase no, I condemn it in all uncertainties, because I believe that two wrongs can never make a right. Ɛno nti yɛn support that. Ɛna de bia no so yɛ clerics, chiefs, Islamic leaders ɛne politicians, we champion a campaign of a violent free Zongo. Nti when was the last time a o ti sɛ ebi a nyambra sɛm bi asi wɔ Ghana baabi a o ti sɛ yɛbɔ Zongo fo di the incident no to ɛso tia na ɛsi? Because it's part of our teachings sɛ yɛma Zongo ɛ bad reasons. Nti sɛ o study paa from 2022 ɛkɔpem nnɛ, ɛso ate. Nti as we are trying to caution our people to mold them into useful citizens of the society no, we shouldn't be victimized. That is what we are saying. Yo, Omar, salamu alaikum anwummerɛ yi. Wa alaikum salam. Omar Harris, ɔno ɛna ɛyɛ panin yi a wɔdi mmabunu anim ɛwɔ Asoase ne nsɛm ɔde ama yɛ no. Abusuafoɔ, yɛmfa mo nkɔ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ atena yɛi na ekuo bi a yɛfrɛ mo sɛ Coalition of Ghanaians Without Ghana Card ɛde krataa akɔ akɔto abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ anim sɛ wɔnom atete sɛ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ nkyɛ bia wɔn ba bɛtwɛtwɛ Ghana ma adehyɛ din ɛde akɔ akɔyɛ voters register, titiri ne wɔn mu a afei na wɔn adi 18 years wɔ a wɔsoso biribi nti wɔntumi antwerɛ wo din ama wo din ankɔ abatoɔ nkɔ nwoma no mu no, sisi wɔn ba bebie nkrataa mu ato ɔdɔm nkyɛ bia ne yɛatwerɛtwerɛ amanfoɔ din. Na wɔn ate sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no nkrataa wei kora deɛ, abatoɔ kɔmisan wɔn nkrataa a wɔde akɔ akɔto mmarahyɛbadwafoɔ no anim no, wɔn ate no wɔ mu sɛ adeɛ a ɛbɛyɛ adanseɛ a ɛbɛkyerɛ sɛ asomasi anaasɛ ɔbente yɛ Ghanani, ɛno nti yɛma no ho kwan na ɔntumi ntwerɛ ne din na ne din nkɔ abatoɔ nwoma mu no yɛ Ghana card nko. Ɛno ne adeɛ a wɔbɛgye, ɛbɛyɛ adansedie sɛ ɔyɛ a ne yɛ Ghanani na yɛma no kwan na ɔnkɔ nkɔtwerɛ ne din. Ɛno na saa kuo wei kyerɛ sɛ, sɛ abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ yɛ saa adeɛ no a, na ɛnyɛ demokrasi na ɔman Ghana yɛde reyɛ adwuma no. Na wɔne abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ yɛ adwene a ɛnyɛ yie sɛ seesei koraa no wɔn nso wɔatete sɛ National Identification Authority a wɔn na ɛyɛ Ghana card yi, seesei wɔn abue mu ato hɔnom, wo a wonni bie no kɔ na kɔtwerɛ wo din na yɛnyɛ Ghana card mfa ma wo. Na wɔn nso wɔteetee mu koraa no, ɛnyɛ free, wɔammɔ ka koraa no, bɛyɛ 280 Ghana cedis deɛ, 2.8 deɛ, saa ka no wobɛbɔ ansa na sɛ Ghana card no wobɛnya foforɔ a, wo nsa atumi akɔka. Nti wɔn deɛ, Wɔresrɛ abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ sɛ wɔn mmara no a wɔde rekɔ mmarahyɛbadwafie mu ama mmarahyɛbadwafoɔ no agye atom de ama wɔn ama wɔde abɛtwerɛtwerɛ din no, saa Ghana card asɛm no, wɔn nkɔyi mfiri mu, anyɛ saa wɔn ne wɔn yɛ adwene a ɛnyɛ yie. Ɔpanin Richard yɛ Kasu, wɔno na ɛkasa de ma kuo yi, ne nsɛm a ɔde too dwa nie. Participatory governance, we cannot sit unconcerned for any single qualified Ghanaian to be disenfranchised in any public elections. Ghana, for that matter, Ghanaians must resist the oppressor's rule to administer just injustice by using a so-called ECOWAS card as the sole source document for registration of voters. Never again should any state institution be used directly or indirectly to exclude citizens from their fundamental human rights, including the right to vote as guaranteed under the 1992 Supreme Council of the Republic of Ghana. Of the media, in line with the above, the coalition of Ghanaians with a Ghana card is calling for the following reviews on behalf of the Ghanaian people. One, that having taken cognizance of the numerous challenges regarding the acquisition of Ghana card, it must not be made as the sole source document for the voter registration card. Two, that the premium registration exercise ongoing by the NIA at commercial value of 280 should be stopped immediately due to the already burdened harsh economic Abusuafoɔ, wei yɛ kasamafoɔ de ma ekuo a yɛfrɛ wɔn sɛ Coalition of Ghanaians Without Ghana Card ɛna yɛtee ne nka no. Ɔpanin Richard ɛyɛ Kasu ɛna na ɔkyerɛkyerɛ wɔn nsɛm mu de kyerɛ no sɛ wɔde Abatɔ Kɔmisa no mpanimfoɔ yɛ adwene a ɛnyɛ yie saa nhyehyɛeɛ sɛ kyenkyerenkyene a Ghana Card na yɛde bɛtwerɛtwerɛ amanfoɔ din, titiriw no wɔn a afei na wɔadi 18 years ɛne wɔn nso so a biribi nti wɔn antumi antwerɛ wɔn din ankɔ voters register no mu no, wɔn ne abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ yɛ adwene a ɛnyɛ yie. Ɛna NIA foɔ wɔn 2.8 bi no a wɔn regye amanfoɔ ansa na yɛayɛ Ga Ghana card no bi ama woɔ no, ɛno nso so wɔhyɛ aban mu mpanimfoɔ sɛ wɔn nka nkyerɛ wɔn sɛ wɔn nyae na wɔn anim ayɛ den. Yɛnkɔ yɛn anim na yɛkɔ Nkoranza. Yɛn nuanom Sompa 90.7 yɛ yɛn nkorabata baako yɛ a ɛwɔ Bono apueɛ fam. Wɔapa dwumadie bi ho ntoma, ne nyina no yɛ de bɛboa mmabunu na wɔn anisoadehunu ne wɔn botaeɛ atumi aba mu. Mpo deɛ afra asa anaasɛ berɛ bi a atwam wɔn asetena mu wɔn antumi anyɛ no, saa berɛ yi na wɔn atumi ayɛ. Wɔato din Abibiman. Na ɛwɔ dwumadie no ase berɛ a na wɔrepa ho ntoma no, Yɛn nua barima Ɔwoahene Acheampong yi a ɔtena Adeɛ Kyɛ Bia dwumadie no pono tie no, wɔne Ɔpanin Ask God dii nkɔmmɔ ɛna na ɔrebisa no nsɛm baako mmienu mmiɛnsa, botaeɛ ne anisoadehunu a ɛta akyire. New way of learning no, woahu sɛ sɛsi a Abibiman ankasa no yɛnnim kwan a yɛfa so yɛsua adeɛ, yɛ tete firi tetetetete no yɛnni yɛn ara yɛ way of learning, nka yɛwɔ bi so wɔ hɔ, yɛ yɛagu ne nyinaa nti mmorɔfo deɛ no ne yɛnam so, sɛ ɛyɛ oo ɛnyɛ oo yɛnam so, ɛɛ bɛsi nnɛ no binom nya nteaseɛ, fine x. Wobɛkyinkyin ara ɛse so koraa batwere ato hɔ wobɛ nana nam ara na wo wie a na wa find x ewie a ɛse yɛde abue w'adwene mu yɛwɔ cocoa, diamond, manganese, bauxite, cashew everything wɔ hɔ nti sɛ wopɛ sɛ wo bue m'adwene mu a fa ɛno no bue m'adwene mu na me wie a mede ayɛ biribi ɛ ba x nom na yei ɛyɛ x nyɛ menka sɛ x nyɛ x deɛ koraa yɛ Na nea me koraa ɛha me kɛse paa ne yɛ nea ɛbɛma yɛasuasua yɛ label cockroach na ma label cockroach me the standard of using cockroach for something no me menya nnuru yɛ menya nnuru sɛ mɛtumi de cockroach a ɛyɛ tɛfrɛ no ayɛ biribi broni no de tɛfrɛ no yɛ car ɔde tɛfrɛ no yɛ nneɛma bebree ɔde kɔtɔ yɛ nneɛma bebree menya nnuru that standard no nti ho hia sɛ wɔbɛkyerɛkyerɛ ma wɔn nti ɔhaw no ayɛ te sɛ wontumi wɔn ayɛ no such a way sɛ wontumi nkasa ntia but it, it's not helping us. Ɔpanin Ask God ɛne ɛte ne nka dwumadie no Yawa da biara anwummerɛ nnɔnwɔtwe ɛkɔsi nnɔnkron paa mu ɛna ɛbɛba wɔ Akomo Sompa 90.7. Abusuafoɔ yɛn ntoa so na yɛnfa mo nkɔ Kotwi na nananom ne adehyeɛ ɛwɔ Kotwi yɛ ɛwɔ Amanseɛ West abatoɔ mpɛsoa so wɔ Asante mantam ase yi ɛna wɔn ɛyɛ yɛkyerɛ adɛn a wɔn nso wɔn akwan atete apansam awiewie sɛ amoako ne adu a kyerɛ sɛ wɔfa so a ɛmfa sɛ awoɔ bɛka ɔbaa na wɔbɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔde no reto kae mu na wɔde no akɔ ayaresabea bi a ɛbɛn wo nom ɛne sɛ ɔbaa no wɔwo kwan mu anaasɛ wɔfiri mu wɔ kwan mu yɛ bɛfua ne nyinaa ɛyɛ wɔn kwan a tete apansam awiewie sɛ amako ne adu ntia. Nana a ɔwɔ kurom hɔ nom Nana Boakye Kwadwo a ɔtɔ so mmienu yɛ ɔyɛ Adɔntenhene yɛ a ɔwɔ ɛyɛ Kotwi ne ne nkuro nkuro ahodoɔ a ɛwɔ Amanseɛ West abatoɔ mpɛsoa so wɔ Asante mantam ase yi ɛna ɔne n'adehyeɛ de saa nsɛm yi to dwa srɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn ntwa wɔn anim hwɛ wɔn na brɛ deɛ wɔn brɛ bi paa. Amanseɛ a, yɛka Pakyi a, the gateway to Ansamanso no yɛ Pakyi. Nso wohwɛ y'akwan a, mo ankasa mobɔ ayɛ moahu sɛ ɛdan no nyinaa so ayɛ kɔɔ, mfuturo nko ara. Hwɛ nkuro a ɛfiri reba, Broforodu, Ɛdɛ, Nkoransa, Kotwe, firi akɔduru Agyemasu, firi kɔ nyinaa. But Pakyi nko ara, Pakyi nko ara, ɛfiri Pakyi ɛkɔ ɛyi ɛyi Antoa kurom, kwan no, mmaa bi koraa fa so a, obi a ɔnyem ɔmfa so ɔnkɔ mmra na wapɔn, na wapɔn. Nanso yɛn na wɔn de ɛyi grader bi ɛbɛ ɛbɛ fa so fa so. Ebia na wɔn wɔn ɛbɛbie wɔn community ɛyi mmaa ne ne nti sɛ nti sɛ wɔn bɛ bɛ fa soɔ no. Nti yɛ kwan no deɛ ɛnyɛ koraa. Hwɛ na wɔn wɔn ka sɛ wɔn ɛbɛbie no na wɔn akɔfa afei manfrɛ manfrɛfoɔ na yɛn ka sɛ obi firi baabi a wɔn bɛyɛ ɛyi adwuma no bi but at least wɔn fa nnipa sɛ wɔn ba bɛyɛ adwuma a wɔn fɛ wɔn bɛ bɛ 60 60 to 70% deɛ wɔn firi ɛyi ɛyi pɛkyi ne ne mpata mu na na wɔn yɛ adwuma. Ɔmo ɛɛ deputy ɛyi ɛɛ minister anim for lands and mineral resources sɛ waba yi ɔno na abehu sɛ ɔno na ebe ɛyi ebebi ɛyɛ nti wɔkɔ no ɔnfa nkɔto ɛyi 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 aba ɛyi aban anim ehu sɛ sei saa problems ɛna yɛwɔ mu sɛ ɛyi biredi ne abɔm camp kanea ni hɔ nti sɛ yɛde to wɔn sɛ ɛne na ɛhini nti sɛ mese ɛyi yɛhia light wɔ hɔ nti ɔmo mmoa. Abusuafoɔ nti nkuro nana nana ɛbobɔbɔ soɔ no bredi nahini ne abɔm nom ne adeade wɔn kwan deɛ nyɛ koraa nti wɔn to wɔn ani a ɛntɔ obi anim nti ɛnɛ wɔn da Otwedeampo Nyankoropɔn ase paa sɛ ɔsoafoɔ abɛdi akyire a ɔhwɛ ɔman Ghana yɛn nsase ne mu adɔdɔdeɛ ho nsɛnsɛm soɔ Yɛwura George Mireku Duka ɔbaa pɔ mu hɔ nom ɛna wɔn de saa wɔn adesrɛ yi ato n'anim sɛ neɛ wɔntiae na ɔmfa nkɔma Mampanin Akufo Addo sɛ neɛ wɔn te mu nie oo Kwan no nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ wosi so a sɛ yɛ dɛ na wonkodurui ɔbaa so so na nyem a ɛne sɛ wɔpɔn yɛ bafua. Na adehyeɛ bi so so a wɔn wɔ ɛyɛ Banko camp a ɛbɛn ɛyɛ Nahene ɛbɛn Kotwi ɛbɛn Pakyi ɛne ne mpɔtam hɔ nom ɛso so de wɔn adesrɛ wei to ɛyɛ Nsɛmpa FM nsɛmtwerɛfoɔ anim. Yɛnni light, yɛn network so nyɛ, yɛn kwan kwan mpo nyɛ. Sɛ yɛmfa no sɛ obi dɔk ɛyi yɛnni dɔkta nso wɔ ha. Awoɔ ka obi koraa na yɛmfa no kurom koraa na deɛ ɛbɛsi mpo asi awie. Kwan no nyɛ. Ba yɛnni nkanea, yɛn kwan nyɛ. Obi wɔ hɔ koraa mpo no a sɛbi ɔkɔ awoɔ so a, kae koraa a ɛbɛnya de ama no no, ano ɔdene. Nti yɛhia light. Kurom ha deɛ ɛha yɛ paa yɛ yɛ kwan. Yɛ kwan nyɛ titiriw light. Light yɛ nni ha sei a ɛsɛ yɛbɛ charge yɛ phone koraa na sɛ yɛnni light mo ma light ho hia yɛ ma yɛ paa ɛsɛ bi koraa edwa bi koraa di a yɛtumi di saa edwa wɔ abere a yɛ use saa light no ɛna yɛ kwan ɛkwan hia yɛ paa ɛna ɛsɛ sɛ yɛ kɔ baabi koraa na yɛnya car ɛkwan ɛkwan no nyɛ koraa ɛsɛ yɛ kɔ baabi a gye sɛ moto moto wo kɔ a gye sɛ bɛɛ bi a wobɛha bɛɛ bi a 50 cedis wo nkɔma na bɛɛ 100 cedis na ayɛ dɛ na asa nti yɛ kwan no ne light no deɛ me deɛ me gyina ha deɛ no paa ne adeɛ a Me nka moyɛ ma yɛn nea ɛbɛboa me paa. Nsuo tɔ a yɛnkɔ baabiara. Sɛ manhyia kunu hɔ ayɛ dam dam bi wɔ hɔ sɛ wotɔ mu a ɛmene. Nti mpakyɛw deɛ deɛ saa adeɛ no na ɛhia yɛn wɔ kurom. Na yɛkɔ nso a yɛntumi nhyɛ ataade fufuo. Noa nhyɛ ataade tuntum yi ara na yɛde kɔ kurom saa yɛntumi mmɔ life na yɛakɔ kurom. Ha yɛ akuraase ama yɛn. Nti kwan yi deɛ mommoa yɛ kwan no. Yɛ kwan paa na ɛhia yɛn. Na momma yɛ na momma yɛ ayaresabea nso wɔ ha sei nom nso yɛhia bi wɔ ha paa ayaresabea. Awoɔ ka obi a gye lɛ mpena ne ase. Nyame ampata a na ɛyɛ asɛm yɛ asi nti no ɛyɛ anyɛ mprane ase a gyelɛ pakyi anaa dɔmena ase na yɛkɔ nti a mo moa yɛ paa. Abusua ni ɔmo haw dɔɔso paa ɛkwanfo nti ɔmo ntumi mmɔ life ntoma fufuo kura ɔmo ntumi nfira bi ne nyinaa yɛ sɛ ɛpɛ ne ba sɛ yɛ a mfuturo oo wo te ase mu ɛne sɛ ntoma fufuo ɛyɛ brown ɛyɛ bɛfua nti tuntum tuntum no aa ɛna ɔmo hyehyɛ no saa nyɛ sɛ bi a dabi ɔmo anya ayie ɛyɛ kwanfo no a wɔn ɛnam so nti na ama akɔ akɔba saa no nti adehyeɛ a ɛwɔ ɛyɛ Nahini Banko camp yɛ a ne nyinaa ɛwɔ Amanseɛ West abatoɔ mpasua so ɛna yɛtee wɔ no mu nkan. Yɛkɔ Kintampo North, Honourable Joseph Kwame Kumah yɛ mmarahyɛbadwa no de ma adehyeɛ wɔ Kintampo North. Sɛ moahwɛ a, video bi rekɔ social media no so a ɛyɛ a ɛdi mmirika yie paa. Ne nyinaa no yɛ sɛ ɛberɛ a na adesuafoɔ, yɛn mma, yɛn nua nkumaa no, wɔrekɔ classroom sɛ wɔrekɔ akɔsua adeɛ. Wei no yɛ senior high school ho asɛm na yɛreka yi. Kintampo Senior High School, na kyerɛ sɛ nsɛm no akɔyɛ bebree. Wohwɛ no wɔ TV no so a, nsuo na ayiri afa class hɔ saa no. Na anɔpa yi yɛbusaa no nsɛm baako mmienu mmiɛnsa sɛ, Ɛ, ɛdeɛn na yɛreteteɛ yi? Ba me me MC no naano me ne no kyerɛ sɛ ɛyɛ mprɛnsa no no ba me me deɛ this is the first time a mahu sɛ nsuo no ɛtumi nam school no mu saa ɔse the third time nokorɛ ɛwɔ mu ne sɛ me me this is the first time a mehu saa ade no ba ne tenten ne ne tiatia ne sɛ Kintampo kuro dua no mu ya kwan nkɔɔ so aban adwuma ntoasoɔ ankɔ so wɔ kuro dua no mu akɔfabaeɛ no nyinaa no yɛ drainage system Gutters a ɛsɛ sɛ ɛwɔ kuro no mu na nsuo fa mu yɔɔ tene kɔ no, ɛnni hɔ ansa. Nea ɛteɛ nie, Kintampo kwantepɔn no so a wohu no fɛfɛɛfɛ no, mfa sɛ Kumasi-Tamale stretch no na ɛyɛ nea ɛyɛ coal tar wɔ kuro no so. Ɛna President Kufuor mmerɛ na one Honourable Razak, former MCE, no nso nyaa quarter of a kilometre bi de faa hospital no nkyɛn de kɔɔ Municipal Assembly kwan a ɛda Kintampo no no. Nti Kintampo kuroduo mu that big municipality ɛyɛ Kintampo Municipal o, kwan mmienu pɛ, oh yes, mɛka sɛ kwan baako because nea ɛfiri Techiman Tamale kwan no de a ɛrekɔ up to Paga no, ɛno sɛ ɛno deɛ ɛda mu kɔ, ɛyɛ aban kwan, urban roads. Wate aseɛ? Apart from ɛno no, President Kufuor mmerɛ na ɔmo bɛyɛɛ tea baako, ɛna naano Zongo development, ebi se yɛ 4.5 kilometres, ɛm sɛ ɛyɛ half kilometre bi na ɛda hɔ. Kwan, very good, akwan nni hɔ, nti there are no enough gutters to serve as drainage drainage system. Ɛna kuro no wɔ saneɛ mu nyinaa ni nie. As a member of parliament, ɔmo anamunsini no, me baeɛ last sitting, last two sittings, me first question a me bisaa Minister of Roads, nokorɛ ɛwɔ mu ne sɛ His Excellency John Dramani Mahama de akwan no maa contract na na contractor wɔ so a ndɛ meka yi ɔmo yɛ gutters fillee gutters no bi ɛwɔ baabi a yɛfrɛ Guruma line, Dramankama, Dwene Ho, continuation, saa ndwuma no na na ɛkɔ so, ɔmo fillee gravel kama ma meka yi ɛhɔ area no flooding no ntumi nkɔɔ so sɛnea Mo line, baabi a wahu no yɛfrɛ hɔ Kintampo Mo line, yɛ nananom Mofoɔ line hɔ, ɔno na bepɔ no wɔ, afiefie no yɛasi aba down, nti because of ɛhɔ akwan no nnya nkɔɔ so, gutters biara nkɔɔ so, graveling biara nkɔɔ so no, ɛhɔ na saa nsuo no firi a ɛte sane saa a ɛnam kuro dua no mu a sukuu nkwadaa yi ho nka ɛreyɛ aka no. Nti me bisaa question no about the roads that were given as at 2015, 2016 no, when are we going to complete, is the government going to complete those roads? Minister no bɛ maa me mbuaeɛ sɛ contractors no fa wɔn nnoɔma sesa wɔn nnoɔma kɔe. Ɛna me bisaa sɛ anyɛ bia contractors no wɔn a raise certificate anaa wɔn nraise yɛ? Ɔse wɔ raise certificate. Nti sɛn na yɛgye contractor no ka? 2.6 million, 2.6 million, me nua. Na bɛpem ndɛ, contractor no yɛntua no ka. Na sebi obetumi ama ne machines awɔ kwan no so afebɔɔ. Nti year of roads no continuation no anka Ntampɔman annya ne kyɛfa wɔ mu. Kɔfabae no nyinaa no no, biribiara yɛbɛtumi asi abrɔsan ama school no but nsunsuan no yɛntumi ncontrol. Honourable Joseph Kwame Kumah yɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yi a ɛwɔ Kintampo North. Yɛde mo rekɔ mfimfini mantam mu kuro a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Agona Odomu. Na Agona Odomu na adehyeɛ ɛwɔ hɔ nom kyerɛ sɛ adeɛ biara yɛ wɔ sɛ dasani ne nsa ka bie ma n'asetena a ɔwɔ mu yɛ anika, ɛyɛ akɔnnɔ, ɛyɛ fɛ, awerɛhyɛmu ba mu de ma noɔ no. Abɔ wɔn te sɛ nea enwi abɔ aboa kyekyedeɛ. Woba Yaane ebi ni hɔ, woba sukuu ebi ni hɔ, woba Nkane ebi ni hɔ, woba kwan papa so so a, ne nyinaa bɔ wuo no mu a, wɔn deɛ wɔn aka ntam adi nse awe aboa agu soɔ sɛ kwan biara so wɔn mmra sɛ badwani ne abankrakye panin a ɔwɔ mpɔtam hɔ nom, wɔn bɛte asi mmɔntene so na wɔn ayɛ yɛkyerɛ kɛseɛ de atia wɔn no, ɛfiri sɛ ɛfiri mmerɛ a wɔto aba wieeɛ bɛsi nnɛ, sɛ ɛnnɛ na wɔn MP ne wɔn MC yi no ɔbɛba mpɔtam hɔ nom aba abɛto n'ani aba abɛhwɛ wɔn anim a, wɔn ntumi nkyerɛ adehyeɛ no nsɛm a wɔde to dwa nie. Da ne da asɛe koraa. Mmɔfra no wɔbrɛ pa ara. Yɛn kuro no a yɛwɔ mu no, yɛn nso yɛbɔ yɛn ho mmɔden. Ntsi biribi ni a yɛ so ayɛ yehu no yie ntsi ama yɛ yɛwerɛ how. Ntsi mber yi a yeesi mu yi de, yɛserɛ mo ara, yɛserɛ mo enyi de, mombɔ mbɔden ara momboa hɛn na yɛ so ekyir no a yedi no, yɛ so hɛnho aaba enyimnyam. Yɛka quality education ɛbɛ start a, ɛ start fi crèche na aba. Wohwɛ condition wei na abofra sua ade wɔ mu a, ɛbɛyɛ dɛn na ɔtwerɛ BECE a akwadaa no because ɔde wei compare others anaasɛ ne mfɛfoɔ a wɔn sua ade a na ɔte wei mu a ɔbu ne ho abɔnfiaa. Nti yɛbɛsrɛ aban sɛ Odom, Agona Odom, w'adesrɛde a wɔde reto aban no anim yi, aban yɛsrɛ wo sɛ bɛyɛ ma Odomfo. Assembly man wei tu ho anamɔn aa, w'akɔ assembly, w'akeka biaa, still up to now, nhu biribiaa. Dan wei, w'akwadaa bɛtena mu a, ade no a wɔkyerɛ no nti abɔfra no ɔbɛhu. Nti time biara mmɔfra no wɔba ha koraa wɔbɔ because wɔhwɛ wɔn a wɔwɔ kurom, school a wɔkɔ, the way a environment no te na ade na wode compare ha a, Atikyafoɔ a wɔkyerɛ ade no koraa mpo no, wɔnni awerɛhyɛm sɛ wɔbɛkɔ so akyerɛ ade. A lot of complain na ɛba m'anim da biara. Matu ho anammɔn biara, meka a ɛnkɔsi hwee. Nti yɛbɛsrɛ srɛ mo sɛ momboa yɛn na momma no nkɔ anim na mpanimfoɔ nhunu wɔn bɛboa yɛn because ɛyɛ awerɛhow, ɛyɛ awerɛhow. Ɛnyɛ koraa. Yɛhwɛ dan ne tebea a mmofra a wɔwɔ ha, wobɛka sɛ aha koraa sɛbesɛbesɛbe yɛnka Ghana ho. Yɛwɔ MP, yɛwɔ MC, even yɛwɔ President a ɔhwɛ yɛn so, ɛyɛ n'asɛde sɛ ɔbɛhwɛ sɛ yɛbɛnya Sukuu dan papa ma mmofra tena mu. Nso monhwɛ yɛn abrabɔ. Yɛn abrabɔ nyinaa yɛ basaa wɔ ha. Abusua wei yɛ adehyeɛ a wɔn wɔ Agona Odomu yɛ wɔ mfimfini mantam mu ɛna yɛtee wɔn nka no nti wɔn deɛ wɔn pran wɔn afa a ɛne sɛ mpaninfoɔ a wɔn wɔ kuro mu ɛyɛ yɛkyerɛ demonstration na wɔn teɛ nti wɔn ba bɛte asi mmɔntene so na wɔn ayɛ yɛkyerɛ ɛde atia wɔn mmarahyɛbadwani Honourable Cynthia Mamle Morrison ɛne wɔn MC yi a yɛfrɛ no sɛ ɔpanin Ɔnoma ɛyɛ Coleman na wɔase biribi de akyerɛ wunom. Na ɔhene pɔprɔpɔ a ɔwɔ kurom hɔnom yɛ Nana Mpra Afo. Wɔn nso so ne deɛ wɔde too yɛn anim nie. Aban a ɛbaa so na nea ɛwɔ so wɔboa wɔ yɛn sukuu ne nsiesie na mmom ɛtɔ baabi a na aka kakra kɔpan sɛ sɛ yɛhwɛ yɛn sukuu no a bebree n'abobow anaasɛ wɔn ne gate no asɛesɛe mpɔnkye ɛna ndɛ mmɛnmɛsi a wɔaba Nso w'asoɛden na awerɛhosɛm sɛ memfɛre me ka ɛbɛdu baabi no na anapa wɔbɛtum abɛfrɛ no na no yɛbɛkɔ no na brɔfo kasa mu wɔfrɛ no biribi condom nkan yɛyɛ mmɔfra koraa no mmɔfra bi wɔ hɔ koraa wobɛhu ara sɛ obi ohuhu na ɛgugugu sukuu mu hɔ nti yɛbɛsrɛ aban mmoa bi wɔ hɔ a wɔbɛtum de aboa ma yɛn sukuu no yɛn gate nom na ade akɔ ayɛ yie ma yɛn nso yɛtum mmɔfra no anya kwan wɔasua ade because ɛbɛyɛ awerɛho sɛ abɔfra bɛdu sukuu na ɛso wɔkɔsa nsu na wɔde bɛhohoro Sɛbio tafrakyɛ mpɔnkye mpɔnkye wɔn wɔ w'agyanan nkraman w'agyanan yɛabɔ ho dawuro yɛ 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 yɛn ho ano yie nanso ɛɛ sɛbio tafrakyɛ edu baabi a wɔsɛ nananom no ɛɛ biribi ne ne yɛka koraa wɔsɛ yɛ mama yɛ asamre mɛma no ɔnte na ɔnfɛ nkɔ nti yɛbɛsrɛ sɛ mmoa bi wɔ hɔ a wɔbɛtumi aboa yɛn ma saa nneɛma no akɔ so a wɔmmoa yɛn. Ɛyɛ awerɛhow bebree sɛ sɛbio tafrakyɛ ɛɛ obi a wo maame awo wo na akɔba no sɛ ɔretete wo na daakye wo nso abɛyɛ panin wɔ ɔman yi mu na akɔba no sɛ saa nneɛma a yɛwɔ aboa bi te sɛ sɛbi otafo ɔkra anaasɛ yɛn yɛfrɛ no gyinamboa wo mpo saa nkitahodi no ɛbɛyɛ den paa sɛ wobɛhu biribi a ɛte saa na wo maame anaa wo papa ɔtete wo na ɛkɔdu baabi na afei wode sukuu dan mu saa ɛdum honhom a ɛboa ma nip mmofra no wohu ade no du mu. Abusua, wei yɛ ɔhene pɔprɔpɔ a ɔwɔ ɛyɛ Agona Ɔdoma yi a ɛwɔ Mfimfini mantam no yɛtee ne nka no Nana Mpra Afoɔ ɛna na ɔkyerɛ sɛ baabi a wɔaduru koraa deɛ wɔn sukuu dan no nyinaa ɛpono ne nna ano ɛpono biara nni hɔnom a ɛda ano nti pono nko ara ɛna amanfoɔ kɔyi no wɔ classroom hɔnom anadwo abo ɛno nso so boa ɛma kyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yie kyerɛ sɛ biribiara nni hɔnom a ɛkɔ yie wɔ kuro no mu nti wɔresu de afrɛ wɔn mmra sɛ Dwani Maame Cynthia Mamle Morrison ne Honourable Onoma Coleman a wɔyɛ MC wɔ pom hɔnom sɛ wɔntwa wɔn ani mmɛhwɛ wu no mu. Abusuafoɔ yɛgyina wei so na yɛada yɛn ho kakra ba nsɛm yi yɛba a pii aka akyire a Yɛbɛsa so de atoa mo so bio. Hallelujah, God's wonderful people. Liberty Conference is here again. Omanhene Yaw Adu Boakye presents Liberty Conference 2023, July edition. That Let My Light Shine. Liberty Conference is a powerful move of God through his manservant Omanhene Yaw Adu Boakye, which is birthing them founding testimonies and changing lives to the glory of God. Liberty Conference is happening on Saturday, the 29th of July at exactly 8 a.m. Venue, Maranatha Evangelistic Ministries at Doom Harper Road. Come and listen to the anointed vessel of God, Omanhene Yaw Adu Boakye, as he ministers on the subject, Let My Light Shine. Ministering in song, Dinah Entry Hamilton, Kwame Jedu, and Efe Grace. Come with great expectation, for the Lord is our help. Liberty Conference, a place of unlimited possibilities. Abusua yɛda wo ase na yɛama wo akwaaba. Yɛrekɔ yɛn anim wɔ nsɛm foforɔ mu. Sompa FM. Na adehyeɛ bi na ɛreteam yi, wɔn asɛm a wɔka nyinaa no yɛ tiatia. Wɔse, Ewiase a yɛbaeɛ wɔntumi nhu sɛ bɔne a akɔ so paa wɔ wiase kɛseɛ yɛ amanyɔfoɔ yɛ de atia wɔn yɛ sɛ wode w'ani kyerɛm wɔ amanseɛ mansin no mu a nsamsoɔ bi a ɛwɔ hɔnom na wɔkyerɛ sɛ mfie bɛyɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ ni wɔde yɛreba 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 nananom ne adehyeɛ yɛ wɔ waterɛ so na ɛrekasa yi o wɔkyerɛ sɛ mpanifoɔ de yɛreba o yɛbɛyɛ ama mo o montwɛn o akakra na wodeɛ yɛntie adehyeɛ no. Wei yɛ nnɛ akyɛ efisɛ AGC na na ɛwɔ ha nti wɔn kɔɔeɛ no a ɛfiri hɔ no bɛsi saa berɛ yi yɛde yɛn nsa na ɛyɛ ɛyɛ a ne yɛn nua yɛakɔpɛ nnua ne yɛatɔ ne yɛakɔpa yɛde wɔn adwuma ne yɛayɛ ɛbɛsi nnɛ yɛ ɛbɛyɛ sɛ aban wei nko ara aban bi a ɔbɛba biara bridge wei ne wei deɛ ɛhɔ saa obiara nni hɔ a ɔreboa yɛn yɛda sɔreeɛ no na ɛsɛ yɛ bridge no nyinaa ayiyi agu mu kae kɔ kae mma na mesrɛ ɔman no sɛ adesrɛdeɛ mpaninfoɔ wɔ mu wɔn ka bi wɔ mu wɔn mmra Na ɔmo ntwa ani mmra mmɛhwɛ. Seesei a yɛgyina ha seesei a, mohwɛ kwan no a, kae nkɔ, kae mma o, ɛna seesei a yɛgyinagyina ha a, yɛn nkɔkorafoɔ, me ne me mpaninfoɔ, berɛ a mene kura ɛda me ha yi a, ohoe, monhwɛ, ɛna ne nyinaa tutu a yɛgyina ho a, nkɔkorafoɔ, yɛ na yɛɛyɛ, nti yɛsrɛ mo, adesrɛdeɛ na mesrɛ mo sɛ, mommra na mommɛsom, nyɛ ha nko. Bridge no esi bi ayɛ no deɛ asɛe koraa ɛma wonam so koraa na ayamhyehye atɔ. Pakyɛw Moto moto no a ɛde me ɛno nti moto no a ɛde me ba koraa no antumi amfa me amfa so nti mesiiɛ. Ayamhyehyeɛ bi sɔɔ me nsa na ɔde me twaeɛ. Srɛ aban mu mpaninfoɔ ne MP Ogunde, Yaw Frimpong Manson, ɔntwe n'anim ɛhwɛ yɛ bridge no nyɛ, ɛha yɛn, da biara yɛne yɛyɛ so adwuma, tete abɛhwɛ car bi abɛka akyire, motor koraa ntumi mfa, ɔba bɛsia ɔduru ha koraa no, ne nipa nsuo mu anka bi kɔ akɔto nsuo no mu, nti wode adesrɛdeɛ na yɛde srɛ aban Ɛne yɛ MP ɔmp wɔntwɛ n'anim aa yɛtu aba ma no ɔsi ha koraa da na wahu yɛ mistake nti yɛsrɛ no wɔn mmra na wɔn mmɛhwɛ bridge no mmɛyɛ ma yɛn yɛsrɛ no aa yɛn. Me koraa tumi ba ha na asasesɛm nyinaa na ɛnni Nana hɔ nso wo Nana asɛm bɔne ba ha ne yɛde aba yɛwɔ forest yɛtwa timber wom yɛwɔ cocoa wɔ ha yɛwɔ aduane a ɛfiri ha ɛkɔ ɛkwan asɛm yɛaka aka aka saa nneɛma wei nyinaa firi ha nkwanta nnan na ɛwɔ ha Wofa hanom a, wofa Aboabo so a, wokɔsi Nkwantanim. Wofa ha kɔ Daata na wokɔ wokɔ Kumase. Wofa aha fa Gyeduako a, wokɔsi Kɛnse, wokɔ Kumase. Wofa ha nso a, wokɔsi Ɔvoase. Nkwanta no ara na yɛte so. Aha nso ahye. Yɛnni bammɔ biara nso wɔ ha a ɛboa yɛn. Wei yɛ adehyeɛ yɛwɔ waterɛ so sɔn mu su. Abusuafoɔ yɛ ne da ase yɛde ma Universal Natural Clinic ɛbɛ ntini ne dompe mu abusua nkɔ baabiara Ɛma ɔmo nkɔ nkɔgye wo sika nni. Ɛyɛ Universal Natural Clinic de yɛkamfo de ama woɔ. Sɛ odompe no, sɛ abuo, sɛ afrekyeɛ, sɛ atode afa ho, woakɔ akɔnya asedɛnte pɛn ma dompe no abu, obi aboa ama no atoa, nanso still ya wote yaw wɔ mu a, abusua, fa ho adwuma bɛdan Universal Natural Clinic no yɛnyɛ mfa ma wo. Ɛyɛ yɛn ankasa abibiduro yi a yɛayɛ de suruwisa, fam wisa, hwentea ne akakaduro kakra de awɔ noɔ no na yɛde resa wo yadeɛ. Ɛba no stroke so so a, Yɛyɛ ho adeɛ paa, yɛn ne stroke yadeɛ, yɛnkɔ nkɔsaw yadeɛ mma Stella wo nkɔ nkɔkyea, yɛnkɔsaw stroke yadeɛ mma kasa ho nkɔ nkɔyɛ wo den, yɛresaw stroke yadeɛ ama ahoɔden aba ama woasan asi wo dada mu bio. Fa w'ani kyerɛ Atonsu Esly bɔ nsuo mu hɔnom a na wɔn wɔ 0200158272, 0200158272 na ne wɔn nni nkɔmmɔ. Yɛretoa kaseɛ no so na yɛnkɔ ɔma no so na yɛne Doctor Adu Ana ne Antwi nkonkodi nkɔmɔ mama no tua se yɛn. yɛn nkɔkoraa ne yɛn mmerewa ne yɛn nuanom binom a wɔn bɔndo bɔndo kɔ kaa mu yɛ a wɔn ko yɛ a mpanimfoɔ yii wɔn firi mu na afei na ato sɛ ɛberɛ so a yɛtua wɔn sika no de ma wɔnom ma mmerewa ne nkɔkoraa yi na agye sɛ wɔn fa wɔn kɛtɛ ne wɔn nnuro de kɔbɔ dɔmpem wɔ atenaeɛ hwɛ sikasɛm no ne ntotoeɛ soɔ ansa na sɛ wɔn sika no yɛbɛtua wɔn asɛm atua de ama wɔnom a wɔn akɔ akɔtua de ama wɔnom. Seesei yɛretete nsɛm bi sɛ asɛ nhyehyɛeɛ a aban ne wɔn ayɛ no ɛkɔ yie a ne saa ama asɛ sereɛ kakra reyɛ aba wɔn anim. Yɛne Dɔkta Adu Anane Antwi nkɔdi nkɔmmɔ na yɛnkɔbisa sɛ ɛka nni mu anaa na nhyehyɛeɛ no yɛ nhyehyɛeɛ bɛn a. Dɔk, Madwoɛ. Yaa ɔbaa mo ho te sɛn? Awurade adom yɛn ho yɛ nanso ɛ? Nyame adom. Ah ɛnɛ deɛ mate wo nka ma m'ani agye mahu sɛ asa ahokeka kakra aba mu. Mm. Na kyɛ sɛ sɛsɛ deɛ ɛka biara nnim ɔho. Ɛɛ sɛ ɛɛ the last time a yɛkɔɔ picketing no na ɛɛ coupons no nson ɛda waka mu. Ɛɛ bere a yɛgyina picketing no anum ara na aban fiti aseɛ sɛ wɔretua nti yɛde picketing no baa awieɛ. But wɔtuaa ɛmu nsia ɛna ɛkaa baako. Ɛna ne naawɔtwe so baako bɛkaa ho, ɔyɛ July third. Ɛna ɛsi o, ɛnyɛ hwee, yɛbɛma ban kan kakra. Ɛna July 10th nso baako bɛkaa ho. Ɛna ɛno nso yɛsi yɛbɛma ban mmerɛ kakra. Nti saa naawɔtwe no mu ara na ban fiti aseɛ sɛ wɔretua mmiɛnsa a na aka mu no. Ɛna yɛatwerɛ akɔma ban nso sɛ ɔnyere ne ho ara sɛ July yi deɛ, ɛfiri July yi deɛ, ka nneɛma biara nkɔ no waa waa ma yɛn sɛdeɛ ɔno ankasa aprɔmise no. Enti on the 10th, ɛyɛ naawɔtwe etwaa mu nso, mmienu bae. Ɛna ɛno nso yɛhuu sɛ aban atua. Ɛna naawɔtwe wei, Adwoada yi nso, ɛnan bae. Ɛno nso aban retua. A ɔtua wie a, wanya fiti aseɛ sɛ ɔtua no deɛ, na kyerɛ sɛ sika no akɔ banks no hɔ. Banks no na obi wɔ hɔ a ne nsa nkaa ne deɛ, but nea ɛbɛka ne sɛ aban atua. Nti na kyerɛ sɛ naawɔtwe deɛ yi, ɛnan a ɛba ɛbɛsi ɛbɛduru naawɔtwe Adwoada yi, ɛno nso aban atua. Nti na yɛse yɛbɔ aban aba so so ayɛ ade sɛ nea ɛsɛ otua no watua, na mmom yɛsrɛ nso sɛ ɔbɛkɔ so ara na wabɔ ne ho mmɔden na nea ɛbɛba biara no watua, efisɛ naawɔtwe a ɛreba yi, Adwuada a ɛreba yi nso, mmienu bɛba. Na na ɛno nso so watua de afiri hɔ. Ma yɛn sisi a, obiara nkɔ nkɔgyina baabiara sɛ ɔkɔkyerɛkyerɛ baabi. Na, na Doc, obi bɛbusa sɛ, sɛ aban no na ɔbɛtumi ayɛ ne sei de ama mo a, adɛn na na wɔma mo asɛ du baabi a ɛtwetwan ansa na sɛ ɔbɛtua a waba abɛtua? Na yɛde adeɛ a. Doc, Doc, me, me, mente wo nka koraa, wo ne ne yera. Yɛn nyinaa yɛ tie som pa. Hello doctor. Eh, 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 abusuafoɔ, yɛne Doctor Adu Anane Antwi na ɛredi nkɔmmɔ yi. Wɔno na ɛyɛ convener de ma ɛyɛ eh, pensioner bond holders no. Doc, na, na, na wokyerɛkyerɛ mu, ne yɛbusa wo sɛ ɛde ade ɛna na ɛma ne ka mu a na nti na aban ntumi Sɛ ntue. aban ne tua aban sɛ oni hɔ yɛ sɛ bi a ne yɛ ka sɛ bi a treasury bill ba Abusuafoɔ, Dɔkta Adu Anane Antwi ne yɛne no redi nkɔmmɔ no, ahoma no nni mmoa yɛn nnɛ koraa anwummere yi koraa, anwummere yi deɛ ɛnni mmoa yɛn, nanso na wɔn nsɛm no ara na wɔaka no sɛ wɔn ɛrebɔ aban aba so, na deɛ Nyame adom, nnɛ yi deɛ Nyame adom, eh, deɛ ɛbɛkeka mu ne adeade nyinaa no, aban atete deɛ afiri hɔ nom, na mmom Nyankopɔn yɛ adom a, Adwada a yɛrekɔ yi na ɛyɛ bi bɛba na wɔn atwene mu sɛ aban sɛdeɛ wɔahyɛ aseɛ a wɔretuatua no wɔano wɔano de ama nkɔkoraa ne mmerewa no, wɔnni so saa ara. Hwɛ na wɔama bi anka mu bio, na bi anka mu a, wɔnyɛ wɔn adwene sɛ wɔsesa wɔn nkɛtɛ, asesa wɔn nnuro de akɔ akɔtena Finance Ministry hɔ sɛ wɔregye wɔn sika. Wɔbɛtena fie na agya wɔn anya kakra de ayɛ chop money de atoto nnuro anonom a. Mizo ne 5G, Mizo ne 5G ne yɛkamfo de ama wo. Drink papa a asigyire nnim na ɛyɛ mango a, mango nko ara. Sɛ ɛyɛ ankaa a, ankaa nko ara. Sɛ ɛyɛ aborɔbɛ nso so a, aborɔbɛ nko ara. Sɛ ɛyɛ melon nso a, melon nso nko ara. Ne yɛwɔ baako a yɛaka fruits no nyinaa de abom. Ɛdɛ pa ara. Ɛyɛ ma obi biara. Wohu sɛ yɛwɔ drink bi wɔ hɔnom a yɛse mpanimfoɔ ntumi nnom, nkwadaa ntumi nnom. Wei deɛ obiara tumi nom bi. Miso no, obiara tumi nom bi. Nkanka ne sɛ wanya no sɛ akuulu saa, anaasɛ wanya ice block bi saa na wahwie de agu ho tenkɔ no ase ho gyegyeegyegyeegyae. Wode yɛ biribiara bi a ɛyɛ yie. Ɛna 5G no nso so no, ɛno ara na yɛnonom na ama yɛ vim. Yɛte ase a, yɛn ano ka bɔ so gbagbagba sɛ bɛɛfoɔ yere yi. Ɛyɛ 5G na ama yɛ energy no na yɛde yɛ adwuma yi de ama mo. Wode w'ani kyerɛ Sompa FM a, baabi a wowɔ biara wobɛnya bi atɔ. 3A Herbal Centre foɔ de 3A Cocoa Capsules aba dwa so a kooko aduro, kooko no sɛ afifiri w'ani ase, kooko no sɛ agya wo sisi adeɛ, kooko nti da biara w'ani ayɛ kɔɔ, kooko nti da biara woposa w'ani, kooko nti da biara wo mene mu yɛ wo heneɛ. Wonya 3A Cocoa Capsules a, Cocoa Master Ɛbɛhye aseɛ na atutu aseɛ de ama wo. Koko nti bɛma wo bɛmasɛm nyinaa nkɔ yie. Wokɔ akudo nsuro yi, abaa no a wotaa de twerɛ wɔn wɔn nan ntam no ntumi nnyina so na abrem ama ade ayɛ adwuma. Ne nyinaa wonya 3A Cold Capsules ɛbɛyiyi wo sisi mu ahankra ne wo nsisi mu saadeɛ no nyinaa ma wahu atumi akɔ aba ama watumi de dendenden no awɔ mmerɛmmerɛmmerɛ no mu ama nneɛma akɔ yie. Food and Drugs Authority mpanimfoɔ agye atom, Oduani Kyɛ Kolinak. Danny Herbal, Misty Herbal, Apidanke a wobɛnya bi atɔ. Frɛ 0546 10 7107, 0546 10 7107 na ɛne mpanimfoɔ nni nkɔmmɔ. Yaa Grace yɛmmobɔ messages no so tɛw na yɛnsɔre na yɛnkɔe. Sɛ, Yoo, mate. Abusuafoɔ, yɛmfa kaseɛ no nsi na yɛnsɔre ma Kofori ne n'apamfo mmɛsum na wɔnom ntoa so mma yɛn. Yɛne yɛn som anwummere yi. Nana Yaw Boamah Bi abɔ ga anwummere mene. Nana Kwabena Kɛse. Aseda Nkomah Production Team ɛbɔ yɛn kyidɔm anwummere yi ma baabi a wowɔ biara no yɛtumi baeɛ ɛba bɛsom mo. Ɔkuku a ɛna ɛkyinkyin mfidie no de maa yɛn. Yaa Grace ɛna ɛde yɛn kɔɔ TV no so. Ɛna Asante Yeboah Benedict nso so ɛne yɛn sɛmufoɔ panin a Deɛ ɛbɛma mode mmaa ne nsɛkɛn aforo soro ase nyinaa no, ɔyi firi mmɛ de maa yɛn. Kofori n'apamfo som na ɔma atoa so.